koso wa ha wo na wo yeso afo a wo hwa amanone anyi ni dwumadie so wo so se breadthrough se Ghana ye culture no ye pagya ede kwa amanone ampa ye culture no de efe na strong, very strong culture nipa fi amanone ebehwe ye culture ne ye traditions nti ade e say ye package ni ye ese say ye package ni ye na yentumi fanko other countries say this is the culture we have and it's beautiful and they must all appreciate it because they do omufi amanone ba ebe hwe your culture and it's wonderful. Honorable, last question. Honorable Sally Ayoko breadthrough say Ghana mamre ene na amane no ye pagya na ye de ekọ ema woni e won mo e wa amonene no wo so ehunu bie ye nhwe ne mo so wo ba mu de ebi ya na won mo tumi aye nhwehwe ye no na ya hwe de ye ehunu sisi ye no eye enoma ayeye de a wode ekro na wode akwakoma otufu seto ye be hwe na ye ka ho nsem na he makwa wey eye amamra wey eye amane yeso nkwanso kra ena etwagu ewo oman Ghana emu efe eye papa amamra ene amane efe eye papa woni akwakochia na wo ba beji wadwa wo ba betenase wonso ena yehu won mo se wato Asantehene na ye ne bi ntwetwe nkomo esanse wo gusu a ama Asantehene no wo kọ mame yedase ha TV3 me no ntwetwe nkomo ekakra amamre ne amane ya we twego no se wo fra Kwabena ene brisi se yi a ase ne se ye Frida na mamu danso mo ya de hye mo ye hwan mo otumfo ma me Nsemfon ne nsenom ana ye sen ye kwakire ye niema eniema be na mo kwakire de ekoyi na ase kokro bi kwakire wisia do yo everything don't know enra ye hunu say na eye golden necklace ana say ye de to ye komu bi fefefe ebi ye bese ebi nso so ye say kuo na ye metanga say otumfo ne yire aha wo hyehyɛ ne fefefe na o twa o hye dua fefefe hu nyina so pa ne say ade ntina mo hyehyɛ ne sa na mo de ba badwom na mo fanko say eye ne breda ne re aho otumfo onua ne nana ma mensen na ne re aho na ya re ko da kase enti de ayusia do ne koto ne komu a na a kire say wo ya wisia yo abusiafo Lady Julia enra na ye de a wode ekoye na ye drew so na ye ka ho asem kakra na me twa de ho anya yie mi twa de ho anya yie ono woni ma de kudi etia na ye ba bedru ye de na ne nsa ase so ne ewo enti honorable Collins wono e de ye mention not ma she bedwane papa ye de wase ese wonyo ebre na woni onua TV3 and 3FM e bedwetwe enkomo na jo so meni aba yo wan kasa wod wani aba be hunu be amamre ne amane ya etweguo ebreye mo sei na obeka dia fa amamre ya egoso meni aba de beka ne se emu oya se be mpanimfo se yanka ni wachi a wo se agroyi ede na ade ato Asanteman ene yabre watia wada ne benkum so Asanteman ayetum Asanteman ayeko baby a obefa bia wele mo fancha ye Ghana mampani e na wo kro no na nado dankwa Akofu Addo wode na pamfo Your Excellency the President of the Republic Nana Akofu Bawumia eka hube wona wasre kwan wasre nantie wako amokwakotu otufu enim se wobesre kwan na wako esanse ekwada nenem enti otufu so amare kwan abate se ya no wa free e ha no ma wako aye ni honorable Collins e na edwetwe enkomo na papa ye nto aso amamre ne amane a wode wani ehubie no ho nsem ne ye ka sei na ababo ne tofa obeka sei pa ne tie ne beka nyina ne se Asanteman wo bi kire Asanteman wade ohe amane ne amamra etwago nyina ka bibi e kire se wei enema Asanteman ye Asanteman ohe odo sonko eni die sonko a yada na di ene ahoya ne nyina ene ma asante ye asante na media futu ma enene mafo ya na me ka se
yensua ya mamre yi na yenhunu se amamre mu no odo